Ankobeahene ne Dɔteyie ho asɛm sɛdeɛ nkurɔfoɔ bisa hyehyɛ wɔ hɔ ɛne deɛ bɛkɔ so ɛno nti na sɛdeɛ ogu sɛdeɛ so ɛsɛ sɛ Kyeame yɛka bibi ama amansan ɛne nkransaman ɛne Ghana man nyinaa ɛte. Abusua ha Mampem TV medima pimu ewo Nkoranza, and it is also we are on the principal street of Nkoranza. Na de wo nyina ne se ye de ubo sonko e na ebremo efa Oheneba Agyei Baffoe Nkoranzaman Ankobeahene eye ni Dɔteyie a enche etodwa ewo Nkoranza fie dodua krase na nananom ayiye ehon hyehye no ehye from 17th 18th to 19th of November busumi ya yewo bia nti eye nana Nyarko Ababio a oye Kyeame ema Nkoranzahene at the press conference ahyehyɛ so de ayi no ho hyehyɛ atodwa nti abusa mesro mo se monje bre na ayi yo ho hyehyɛ nananom de tu dwa no montie na supam na ye nyina yemfa enye adwuma. Ankobeahene ne Dɔteyie ho asɛm sɛdeɛ nkurɔfoɔ bisa hyehyɛ wɔ hɔ ɛne deɛ bɛkɔ so ɛno nti na sɛdeɛ ogu sɛdeɛ so ɛsɛ sɛ Kyeame yɛka bibi ama amansan ɛne nkransaman ɛne Ghana man nyinaa ɛte. Na ne nyinaa ne sɛ sɛbi yɛwura Nkoranzahene ɔnananom trase no ne abusua anamanhema nana sakoma hyehyɛ ne kɔsi sɛ ɛyɛ usumi du baako ne da ɛtɔ so dunson ɛyɛ 17th November ɛna yɛde akra ɛyɛ Oheneba bɛbɛ fie na ahomakye ɛkɔ ne dunwɔtwe no ɛyɛ brada ɛyɛ 18th November no na ɔda mpam na brada no hyehyɛ ne sɛ ɛfiri duara no ɛyɛ 17th na ɛba no ɛsɛ sɛ obiara wɔ nkransaman mu deɛ wafadeɛ no ɛyɛ tuntum free to other 17 for yɛde bɛyi Oheneba ɛde aba ne brada no sɛ bi bu sɛ deɛ so brada na ɛyɛ 18th no ɛno nso saa afadeɛ no yɛ tuntum ɛbɛbie kwadatoɔ ama obi biara a ɛsɛ sɛ wobɛhwɛ Oheneba anim no wobɛtumi abɛhwɛ ɛnim sɛ brada no Nkoranza yɛwodwa ɛwɔ ha wobɛtumi akɔdwam akɔdi dwa na mmom kɔ ahwɛ sɛ wafadeɛ no ɛbɛyɛ tuntum na wopɛ sɛ wobɛhwɛ nana so a wadeda hɔ saa dadeɛ no ebie so a obi obɛtumi abɛhwɛ no bia no wobɛtumi abɛhwɛ no na ɛyɛ 18th no brada no deɛ ɛwɔ no 19th ɛyɛ wiada na brada no mɛkɔm akyi no brada no a yɛbibie so ɛsɛ brada no wohwɛ nhyehyɛ mu a spiritual churches ɛyɛ sunsun sɔre ɛwɔ nkransaman mu nyinaa ɛbɛtumi abɛyɛ asɔre ɛde ama yɛnana saa ne nhyehyɛ mu no ɛkyerɛ ɛyɛ sunsun sɔrefoɔ a ɛwɔ nkransaman mu a ɔmbɛtumi abɛyɛ asɔre ama yɛnana ɛyɛ brada no brada no nso yɛwura bɛtena ase na wagye nkyia brada sunsun sɔrefoɔ ɛyɛ asɔre na ɛyɛ yɛwura man yɛn bɛtena ase na wukuada ɛyɛ 19th ɛyɛ busumi du baako na ne da ɛtɔ so dunkron no ɛyɛ wukuada ɛna sɛbi eburu sɛbi so nananom amanhene ɛwɔ Borno East ɛne nananom atrankonya ɛwɔ nkransaman mu baabia nananom atrankonya deɛ ɛfiri brada ɛkɔ nyinaa ɛwɔ sɛ nananom atrankonya ɛwɔ nkransaman mu baabia woyɛ ɔhene ɛkyɛ nananom nkransaman akonya ase deɛ ɛsɛ sɛ wotena ukurum ɛwɔ sɛ wɔ ha brada ɛsɛ wɔ ha wukuada ɛsɛ wɔ ha yɛwada sɛdeɛ hyehyɛ tie no wukuada no ɛyɛ nananom amanhene ɛyɛ Borno Regional House of Chiefs ɛyɛ Ahafo Regional House of Chiefs ɛyɛ Borno East Regional House of Chiefs wukuada no ɛyɛ bɛda soronko abɛnso bɛde bɛba bɛhwɛ Oheneba abɛgya no kwan pra ɛyɛ nananom da a saa da no yɛde twɛ nananom ɛno amu no sɛ bi bu sɛ bɛ so atikyafoɔ wɔ nkransaman mu adetɔnfoɔ nipa ɛwɔ kurom ha nyinaa bɛka no sɛ obiara bɛtumi aba na waba abɛhwɛ nana saa wukuada no nso na wukuada na ɛfiri awia dɔnko ɛna nananom akɔmfoɔ ɛwɔ nkransaman mu nyinaa woyɛ kɔmfoɔ a ɛntena hɔ na ɛmfa tumi nhyɛ nsɛm ɛnyɛ wadwene sɛ
da ye wura tisi prinso o ye yin da na also say me afa mamre me ye bibi dabi o Nkoranza ma Nkwana ye konfa da ukera de o se otwuti o Nkoranza do dia kraso ti na na ma konfo so ukera eye ewia donko eko eye mobre amoso mo be ye mo amamre ene amane eye ya wada eye duadi no nem konfoso ya wada ye wura manhene anakwa ma foto so nai oni na na ma trankunga ewa amamre ombeye ase bibu se bi so mbetra edieja Oheneba kwan omo ye sa amamre ni wi afia no pa no wotwe kobo nundu na chese si Barnabas Anglican Church eye Anglican sorry eho na ye na nanso Oheneba Agyei Baffoe osom Anglican sorry asore wo kromo nyina local council of churches eye Pentecost Roman but the day modi asore wo Nkoranza nyina spiritual churches there ya chese eye brother beda na local council of churches in some small kamuku asori bi nyina se de amamu atetada nyina so mbeba beka Anglican asori mu no ma ye mfuso kese efi anopa no nduno ekobo awia donko be ye mfuso yama Oheneba Agyei Baffoe efi donko awia donko ekono sa bre no na se bi bruise bi so ye nana Oheneba Agyei Baffoe da fami ne nana kwa ma foto so na ne papa Probia Sante Kotokoyin Utufo say to Ababio. Awia donko no na ye hwani so obeba be jane na na kwan na sabre na so na sebebu yewura na na mato safre Ghana mampanyi ye yewura Dramani mama ye papa kofo mampanyi dada kofo na agufado mampanyi dada Dr. Manu Baumia chief of staff and ministers abem mpanfo nyina MPs and DCs when na sada no eye ewia donko ne kono eyo moda da no ye da kese da no ye nibre da sada no na se bi ku se bi so na zaman yeja na na kwan pra etese Nkoranza ni babia etrase ya wada no de eya asenkese esese Nkoranza ni babia a won Nkoranza de uduwa ni chire de bia trase na ye koja ya na na kwan pra obi be bisa nana amamra ni amane ayeye amani na ne se ya nana Oheneba Agyei Baffoe emre bi adwam de charge ma kodom tiase na ya nana ye mre no no netina na so se omahene awhwe ti etutu ati sabi ya nana kwa akura so sabi egusa bi so nana no sign trust eyi ni so omaye acting president no program Nkoranza odi acting president na akosi se enne sabi egusa bi so kwahwa ma so wie aba sabi ye wo manhema sabi bu akokokra mowe enti on Nkoranza enti se na naitima gira ho na wa ye wei ama na nkamum eni dosonko eni Nkoranza afare to papa fia na wo se ye na na manhene eni ye na na manhema eni na na matanku ja Nkoranza nyina ehire nyunyam kese eni nti na sa amamre nya manye wei na no ekoso ewo ayiwem ti yesre Nkoranza ya na man se di ade ato ni no no ani nti ebesre na Ghana man nyina ma mo achichi ni benche ma mo English abrojiman o mejame Nkoranza de ensese kapin na no amuso na yema mamu se enkofo ebisa na na ayibra ni nyina yese every da 17th no juada ye de na meba ekwa kosi 20th ya wada no ye besi no esie no a fiada anajudu mienu obi a wayi bia utimi ye fi no memendeko eno so yenche no so say ye chehye wo yo bosome yi yo dize nduru ya entrai so ko yi hwe bosome no na odi aye wayi ni sense so bio say yibra no 17 fu na ye de na neba sabre obi a etimi ye de oye 17 fa ye de na neba no sabre no na sebi obi ani kwa se obeye yi dane ye duada brada guada ya wada na odam bemu edi kwa so obi aso tra si na bi se na na manhene ti si mbi so ono so ti pro no si ba bi ye wasama nyina nyina me bochi do na manhene chi do yinja Oheneba Agyei Baffoe kwa pra na se bi bu se bi so emfa asumbi eni nkam emra Nkoranza ya damase yinim se mudi wosie ebeye woyo na ye ga se obia so nhwe se odina bo abetu bu amamra nyamanye kwanso
dada no umie waboa manene na mabonten fa wade atu boom na onne boom obi abonten dia ene de no bi ne kuantwi bosi abo na di ne tiaja kirema abrafo asem yeto so bio timamufo so ema obi amfa mranche ne sabse obi ade na boa atu boom no atu mpuma ugobubu ani no akwa akoyi na boa okwesa na ndiye na wo ye pomfo emra bechiwa emra no bedi amamre ni amane kwanso enti ye ka mo bi ate sese de bi ka ken no ya dia to nani no na ono ana yi Ghana mai Fransa mai munyina momode na mumejam na mai he na mai ma ene Nkoranza Tradional nyina ya damasi inim se mo beba amana na every sabre kopim se be ye ayi nhihwe bi wo ha se bia ya bre ya damasi ana eno na meka no adamu no na si dada because they will move you ya bie sebi wo ye ba na ko tonsa mu se ko be bon numa ayi num efiri sa adwada no eko 17th no eko adamu no esi 17th na sa se enipa bebiri wo a omo hye omo yi dada enti 17th friday na na eba no kosi 20th ye be sie no ene ya wada no fiara anadudu mienu na chese adamu no ye bie inti every 17th ekosi wo adamu no pa dia 17th ekosi 21st na se obi ani kwa se ono so ye yi eka na Ankobea ayi no 21st na najo midnight 12 o'clock inti every 21st na memenda e ko na se ye wura kosome no na wo pie edika ne mu dia utumi ye wayi se na nanoma yi hyehyɛ mmra no so enduru ya ni kwan se wo be ye bia wo Abraham che time no so mmra na nanoma hyehyɛ no eso enti da de o ana afeso o kano o se nipa dom beba mo ya hye ama school for mo ko school no efi branda ko tumsa ya wada no nipa o krum no school for no so mo yo mo de oh me da se school for de se bi o ku school ma ko sha bi enye awonten e no be ndam na no na e be sere teacher for no se bi ebu se bi so omommo nkra no so ho ba yi se de o kano no nipa do me ba enti efi duara no osi branda we no teacher for no hwe se yentumi nkasa nkra no ma be school emi su ade amu be mo be so ba se be ya se bi di baboni ni bia ye be se approach for se bi ebu kedu se ya ene ni baboni fo so be ye ba den se be di money enti ni baboni ni bia so a wa ye wa dwede no Nkoranza de ye ni se no aboa ye ho a hyehyɛ nema enti wo ni se kwa ade money wo ye ni baboni ni a wo be baboni bia be bi na potra na ye nka na pa be hwɛ nema nyina stra principle so se de ele ka ta abrebe no e free duada no de e ko no ba mo no ba nyim na munya de se be ya bibia be kama enti na se de Kyeame me kana